ene ya wada yema ahwefo nyina akwa baba Adum TV so kuta wonsa bosome ne de toso enson ewo mfie empem aduonu ne aduonu nsie anim ene dai ana asanteman enyina abgitwi ni agetrede ni abepiem ewo manhia ni nyina ene se eye Kumasi Traditional Council ekwa asetena na omo ne eye Asantemawura nana Otumfuo Osei TuTu abebio nyansabo akwa ono anene one ne man ekọ asetena na nkomba wo ho nyina ene se ye nyina ye ni twia se afi etwa mu no nana ya akwa adu ko na kura ekoto anananom wonsi adui ene ya hwa animu a se na Asantehene bebodwa ne ebeyi eye Asanteman ebepuma bi ahyem ne ahu sampa ye hima enie wode ne bre efi na no dwoada ebepim ne kuku ada de na kire se Asanteman atadwe ya te dende nana Otumfuo Osei TuTu di Osei yoyo etimi akoyi eye nana ye cha otoso mienu ede na ma Asanteman se yen ehimanie ye nsom ne nsom no ne enye ne dedede se de da ne da nyina ye ya hima no no ene dai ana wo bodwa se yantamfam no ayi na kire Asanteman nyina wiase nyina ani Kumasi man nyina ame ehun se Asantehema wo kan ye no ayo no de Osei ayoyo no onie enuti enenei ya behiem ewo menhia aboboanu samre de so to ani a eye asede nananom abrempahemanom amahemanom adehye ahenananom omunyina abehiem ewo na Asantehema ahemfie honom samre am ne mokase mprempre anopanu ane ehu se nana kokofu hema enso ede nanimonyam abeta akire nana kokofu hema adwumadi anu odie nyina ne se emra nana ya akwa adu ko akura no ono ana no ohwe akire ye ntotoya akofum se betimi ede na Asantehema etimi aba ampala ene nokura nie obo na adwuma hwe akire kofum se enei Asanteman Kumasiman wiase afa na nyina yenya de yakoma so pe na atadwe yate dende ayede nana ye cha otoso mienu ede na kire ye se woni ya Asantehema na Asanteman so age atum dimachi na yenko eye Asantehema ahimfie ni emfa dwumadi a ekoso oho biara yemfa nsom edi ni ye nana akosi a ofoluwa amanfo na Kotokohene ba kobi Asante Kotokohene ne ba nakosi ajema onyan baby ko ne baba adina mami memisiro na mo Asanteman temu hano monyina Otumfuo a emu ye kamu anwa spices na spices na hema na atwo Yura kobi Asante Kotokohene na deshie na nanoma deshie a wowo Asantememu ene Asanteman temu hanoma adeshie na enne wonyina aba nan aba betwe mu wo mo fie o ma
sabe o ma himfie a wo Ghana ha asante memo ha no nananom adehye kotokohene ne nananom ene sabe adehye mpanimfo a wo soso wo asante memo na yede wo mu ekire mu na yekase amamani amane kwan so yekase kotokohene ne nananom a anansa adehye mantie ene sabe ne wofa so ne nananom nyina ene wo nyina banan ababepie mu ewufie ha na joguswa ede nananom adehye ekire mu Kobia Sante Kotokohene na dehye ne nananom na ene ne wofasefo na sabi adehye mrantie na sese yede wo ekire mu nananom adehye a wo mo asante memu ene asante mantamu hanomo na yede wo mo ekire mu Yura Kobia Sante Kotokohene ne nananom ene wo nyina ba nan ababepie mu ewo efie ha a ene nanyama sabi nanyama ene na yura ede nanyama extra santiman ene Ghana nyina nti Kotokohene ne nananom ene adehye mampanimfo wo nyina aba nan ababepie mu ewo fikesie mu ha a ene wo nyina amamani amane kwan so mampanimfo amamani amane kwan so wo nyina babepie mu ewo Kotokofie mu ewo na Asantehemaa fie kasie mu ha adofo ane ajamfo wo nyina eguso ekchia ekochia naima Gabe achame edi enemo ye na ye na se yura na gabe hine eba na gabe hine
ahwefo ye mamu nyina akwa baba edum TV so enne yawada ya bepiem wo menhia ne ba ya ye wo na Asantehema ahemfie na mokai se emra nana kwadu ekọ ne kura no ye hu se fish hima spices any provisions hima ahwene hima omu nyina do omani monyam beta akire na maye no ko boko ne dot yie no enne nso ya se enya hima ya se hima enya hima amene nananom asa bepiem ne ebisa se enne nso mo baaye sei ano mu dwumadi omu bedi no ha no esitie nanamo akwa aba eba adum teams Josu. Medinde nana afieje wa dodo na frame nana afieska. Me na meda provision spices ano wo Asantehemaa. Na eye ni gida. Ya twene ye twen. Asunyame aye ama na ahema yewura Otumfuo. Ye nana ba akopɛ. E de ye na ahema abrɛ ye. Nana ye cha the second. Nti na ma yeso ye de ye ni monyam aba ahemfie beta nana ye cha the second echi enti hu ye ha se ya atadwe eni ati denden enne ye ni agye ye be hia ye nana ye be chia ye nana enti nyame aye bia ma ye de nyame so ase vision ma metia wa hwefo nyina enne ye eni dida sonkoma Asantehema sanse ya nana ya akwa nana akwa du ya dom kwa akwa na ye hwe animu ya se duabu a ye bo foforo kuma na ye hwe animu ase Otumfuo be yi foforo e de na ababesia na enne na nyame ya adom yewura ayi nana ye cha otoso mienu ama Asantehema enne ye ni dida kase ma ye pa na ye hwe animu ase ya maame beba eje ebo na ya maame abetu enne ena yewura eyi na tra Asantehema nyina se ye maame ni ye na ye wodwom dwomfo ahemafo e wodwom edagwa nti na ye nyina ya wa ha a ne je sem kase ma ye bose eji ye ni de ye pa ne ye nyan ye pa na ewurade ama ye na ye ni dida so nkoma ye pa nti ne ye wo menhia fikase m ha se ye be me maame akwa aba ne ama ne tiri nkwa na ya badi ani abebosi kase sanse na ye ni dida so nkoma Asantehema ameni ayima yazimi ko bin man kabi na ya ya kire won sagu ku achi yesu machi ya yesu fo ne etiefo nyina se de emini amona kan wa sa na tie na ye hwe ani mu a se yewura ebeyi ya maame e de amaye na onyame adom eja ebu eja bidru tie na mu be mu ya ha yesu e di sebo aba betia ya maame enen na ye de yesu a ye wodwom enanofo ahemafo e wodwom nyina abetia ya maame se ya maame ni ye ni nyina mmom na ye nso eti se ye mu ya wa ha ye ni gisem kese eti na ne nyina ye wa chia hwefo nyina ani etiefo nyina wa wo fie bra wa wo ba bia wo bia na wo tie nso tie na de yakoso wo menhia ahemfie ni nyina ebeda de ne nti eno no me ne menwiamo ena egina ha ene yakwacha na Asantehema nana ye cha otoso mienu ene de ya ahemfie ha de se bam eno ana we ya Asante akade eno ano no eni eni na de se wo kom avo me ka jam se da so e wo menhia na Asantehema aboboa no se ohwa me nana chewa na gina ha no race course for my friend mama chewa wa utini di na no anim de otimi ye odwom ho no na oti se si chewa ahia wa di na aye wo na se do aye race course na so chen wa wumu te se opetokro bi na abo hu na wurem na ne se dem di ka kan no na nanom edwemfo ma deda dwanu fish for hima aba ahwene hima aba ko spices ni provisions hima aba ko enne mami chewa nso aba yimfie onda dane da ma himfie ade ne na netia nanso ne die ne bam ne yesonko ebise se mutwa mani hwa machi a one eye ni dwomfo emma no ma bo na chidom ene baaye mami chewa na ho ye de adum tv mo akwa aba ye na enne waba ba wo ba minim se na Asantehema
eja opem so na dama ode na cheye etina ne obaye nanso yasi ma misa kwan so na yesa Asantemada ne nokora nti ne wo kwan so me da se na mefo afidi kasie so achia yewura na de ntia ma ye ba ha nyina ne se yewura achia de wa achia de yakoma pe eti se na yewura achia de se ne na etena se a e wo se ne ma ye wo race course so ame bantema ye nyina ye ba na ye be ma ye nana tirinkwa eti se wi ohu ye ya yewura de fefa wa ya ma Asantehema nyina ene Asantehema nyina a eye eso ye ninti enene ya ba ye be ma yewura sabe ne tirinkwa so hu ye wie ya na ye nante na ze de tirinkwa ma na mo ba antia ti na ye wani giem che sade na yewura aye no aburu ya adwene ne ye nti ase so ato yakoma so na me nko a o Asantehema nyina emu ma de yewura ye pe na wa ya ma ye no eti ye manamo ye mani tirinkwa so me boni din sa mami chewa race course na edi ayo anoma bi bisa guma so mi sa ade no ye race course mami chewa kire udi bla kire ho race course de abla ya ba ho no me na kwandu ya don o kire ye se kuro yi mu ye modua ni dwom de ye modua edi so wo bodua mamle se so ye ni udie bia no ebe mu akotena fie de sa so ba dwom ho no dua bo ni race course ebi so ni so ame ebi so ni bantema eno ntina aso wo bom dina na opedua bia ye de e do ko ewura mu sanity na se mami chewa da muka na nana chewa eno wa kire mu no dibra nananom de ma no eno anu wasom a ogusu a ode ye na hwema edwa hodo bobo so nyina no se enne dua bopa afi edwomfo ma afiri monu ebisa nkane na dua no de wie te se chopses anopa etuama no awie etuama no enwe etuama no mami chewa abaye anananom ma ni tumi a ode abetena dwuma ode di ni dwuma totototo niema no osi duabo etu atwa nana Asantehema waba enso opem so wa ya ade bebre ye ni aso sesei no edwomfo se ne woda wo manu enkomo bi wo ho so obetena se ni di ni maako efe dwodwodwa no ho ana odaroma sabi yewura ba edwa no so na daroma wode atua no ye wo chimanfo onye ye dia enti so waba ne de na ade bia wo dwom ho no anti ase enimu no e wo se me ba na bedan mi wura no nso ma me kwankira betimi so de aye ato aso na maba no masan bagi ne nsam hira asan de akoto adwumede ode ahye me nsam so enti no de arafo wote e wo wasoma ocha me agye nim nsam ka osenana wasoma eno na wote ye no ten na hu se ne mami chewa se de bia me kan bantema fo nim no race course edwom bia wa Asantehema mu de oba mami chewa e ba ko pede wa kan se race course en na de be kai no tenne oba ya wodi num na betunum no ama de yewura e de na cheye na Asantehema akwaba odi ni dwomfo nyina eno ene nemu hu mami fa futo ma wo mo nso a afa no mo papata na da no mo da paatwa na de wanya apata no osole so no nso da paatwa ana otwa nkofo na futo yo mesre enuanom a omo papata ya kasa be kasa ne honte kasa de aso ya Asantehena ya kanni na wo kasa ma wo kasa honte ebi se yetete wo fie na ansa na wo pia abonten na wo bia ma no a na asomesina mu di panyi na wo chen wo de wo betimi awowo na mu di wo mata mesre ene ye na na aba odi asomdue na ayede aba oso be mu obia kuma ayede actor ne yam ade bia odi atoto an na futu odi amaye na yeso ye bedi so obeji wa pata be hu kwan be fa so a ye be ma ubie aba sabi ye wura mu diri nya dai emedwom hokura ti ye hye na na mo bose efi na ekure obie no be na kwagina radio so a obekasa kasa enye sabi e de akye ye wura mo a omo efi bie mu ha bia we da se eno ano